akɔkɔ ne pɛ ne ɛma bi ɔntumi nwa abɛdi wo nsɛm deɛ ɔpɛ na adeɛ nti you are the first offering wɔn ne afɔdeɛ di nti Paul sɛ present yourself as a living what sacrifice pure and acceptable. Cain and Abel. Cain was able to sacrifice himself for the Lord. But he can't hope for the and son the in the Bible, we say, "Oh, now couple and saw Cain first, second, and then the Timothy cites example say, wow, in the Pakan, only when you are Papa is one of them. The second fan command, we also yet the Pakan or more than all better now on it. They are all present in on it. And so you have any problem. It can be said you can give billions of money, but the one who is presenting the money, and it will just say a better answer any day. And yet, what you are about to present in here at the back, the one who is about to present in here, if I grow in here at the end, it was made a neon and it was said, so only be bread for now. I said, will be to the next I wanted. Did I cause a in the all day about in here at the name one first. But you go. Who know we are? And now baby said, I can give and give and give and give and give and give and take salvation. Who never saw the kind of home first? You have to sacrifice yourself first. To be a yes or did you marry at them? One will team for home. Hallelujah. Team for home. Said they were who are out of winning armor, who could the winning armor? On Fano coming on Pharaoh on Silent India. One way and to a power fit, or no free and our power fit. On one number for any now whom by Mary denied, I just say when you knew it. And then the power and the Fanny and one, it's me tired and two, and they are bossing you from Guaman to make power on why it. Is on Hassan and then Sam inside a new pay. Hassan, if you come because you night as last point here, and I'm about the shoe to ground. Probably the TV and sound is a net pretty sure. And then 12 o'clock, no for Friday and then is your part for happy. I'll be one for better times. Our business. Oh, my. Rather, am I talking about sacrifice? It's in Nadia, make catch an idea on Chassis. As I watch as an eye, wouldn't say any room say no correct. I join as a million. Who are for the bonnet ready here? Never or day, Beren. Amen. Tianko Yadishan so. Sir, Yasha or home will rat. Home rest. Sir, may check in your trusting him actually no. That's a rest. Rest. Yes, I tell you, Uncle. Yes, I tell you, Uncle. Sad, they will crack to a illustration who said, you probably will problem. Our assassin. You can't home here. You are OD kind, and home me, and trusting the friend with your coupon. God. Now, before rest, Beba, Nanny Pacron is at work. The Bible literally said, Young coupon. 1, 2, 3, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Onyankopɔn saa nneɛma nsia wɔ n'anim ɛyɛ adwuma a ɔreba abɛyɛ
Mutai, a Juma, and all my baby. A Juma, yet my command 6 and 1 is a plot, or those 6 plots. The Bible needs to say, a da a deacon, Unyankopon, he work, or your Juma, or Bosso Nyasase. The first day, according to Genesis chapter 1, and 1. 1. The first day, Oboso and Yasas, a year Juma. But I wouldn't tell a year Juma, and about the year. Day 2, or say a Juma. Day 3, or year Juma. Day 4, or year Juma. Day 5, or year Juma. Day 6, or year Juma. And also, day at also 7 day or the year day. Rest. He rests. He rests. Into so I will check here. Rest at the break. Rest at the holiday. When the council do watch nti obreki up on my port say adwuma na oil afeli ohome e wa adwuma na oil no eno chere say onyankopon onya adwuma bia bi hello so be here no rest here onya bi person now want to say say yeah adwuma ye good dem concrete ya ringe be munyina mo me na che say adwuma ye nya de ebi emu kese ya ho me ya ma ye futo rest into wo we wa adwuma na wo ye it can be say obesa be to aso aye ana say on to aso nye de enye 2 it can be say concrete ni na wo mu bi but say opie aw ko tu amana e ya adwuma na say nya adwuma e ya adwuma enti onyanko ehome we use the word rest seka obi afọ che sa meaning of rest we are the kase homia rest enye bibia o onya hyen ye nya hyen aya so de dem takudu tradition amema na kan English word say we dey brofo anya Bible say brofo the meaning of rest we don't want to explain it natural enye bibia onya hyen ye wo ye nti mebusa atwere atwere munita radio presenters omuya de ene omu tere do se de omuya kasa so ye aduma wuti kasa ya bere nti yo de na so bobo so so ye aduma anu si ye aduma asotro hallelujah enti onyankopon rested for adwuma na oye no particular adebo na wo bo na o ma pause e ho ye e wo for the 7th day sa na ba di state wa de bibia ya ntesa oto aso ekriti bibia bi wan kriti bibia bi ba check Bible na Bible si Yesu ba e say Yesu no nkopon omeda okwa aso ni fi okosa obi ya de asofo na ka chen say ye wo enansia ye de aso de mama Yesu wo do no otuma hu no oton ni ye de no wo ya wo say ye aduma o say de no muso ye aduma na say say ya de o Israel sa ni twada
ebenada ukiada yawada eni fiada ma meme nda de yen sa ya de oso sa ya de awa ye adwuma te wonam fam doctors so adwuma no mu se ye de adwuma hello mi twa de besase mi so na activity opeso o kire se ade na ne nsa gusu a oye no wa stop o de bi enti wan come back o twa de bi wan come back ansa nkɔba adeɛ Thursday bi deɛ ɔbɔɔ yɛ na ɔhome yɛ no ano wankɔbɔ bi Nyankopɔn ansa amɔso ne asase bi eko wankɔ second day ansa nkɔbɔ asafo ne deɛ wɔ mu nyinaa bi wankɔ bi because wayɛ wi ahome wankɔ back day 3 ansa nkɔbɔ adeɛ bi wankɔ back day 4 ansa nkɔbɔ adeɛ bi wankɔ back day 5 ansa nkɔbɔ adeɛ bi kosi day 6 kosi sɛ ɔkaa sɛ wahome Monsanre second people ɔsaa kyikyɛ mu sɛ Israel for ɛkɔ Egypt ɔmu kɔ Egypt te asɛm ne yi ɛkɔ yɛ kɔtena 400 what years nti wo deɛ ɛmfo mu so deɛ no 4 yɛnkyɛke ne sɛ deɛ 4,000 and 9 nti the last day a omusu ya omusu eduru Awurade anim no ɛna Awurade soma a Moses ma ne kɔɔ yɛ bɛbɛrɛ okoyi omu firi hɔ wie yɛ no ɛsaa de wo ba back for adwuma na omu yɛ Egypt no Bible kyerɛ sɛ no mu wɔ ntaraa omu tu amana adwuma ahodoɔ bebree omu dɔ afuo nneɛma ahodoɔ uncountable muntie ni yo ɛna Awurade ka kyerɛ wɔn sɛ ɛnam sɛ ɔmo kɔyɛ sɛ adwuma no enti ɔmo abɛduru Israel deɛ a anaasɛ the very day kura fa ɔmo firi Egypt ne ba yɛsate firi hɔ Moses fa ɔmo firi hɔ mebusa mo sɛ ɔmo bɛduru ɛpo n'ano no ansa na Pharaoh eti wɔn saa de nyinaa Israel fa wɔn ho bi mu mebusa mo sɛ Israel fɔ saa kɔ back ɛwɔ Egypt ɛsa akɔ wɔn ntayaa bi ɔmo ankɔ obi eti Egypt ni ɛmo ba Israel here is the rest na mebusa mo sɛ eti adwuma no mi ɛni Egypt ɛmo ɔmo gya yɛ ne nyinaa ɔmo ba bɛ home wɔ ha ɔmo ba Israel nti ɔmo anyɛ adwuma bi ebe sɛ me bi wɔ ni wɔ adi bi tina bi asate ɛfiri fɔm yɛ sɛ adwuma a yɛyɛ no Egypt ɛna yɛ stop yɛ ba yɛ bɛɛ fie ne deɛ yɛ wɔ another work a yɛ bɛ ba abɛyɛ ne saa adwuma no yɛ different from deɛ ne yɛyɛ no hefa ba yɛ ahome afiri the work of God Egypt adwuma de yɛ ahome afiri ho yama rest sɛ nkɛ nipa biara ma break wɔ adwuma bi mu ɔso ɔkɔ back saa akɔtoa so badɔn mu gye mi yɛkɔ sukuu nye esua deɛ yɛma break yɛwɔ hɔ yɛ saa bom sɛ break over ama yɛ saa akɔ back akɔtoa esua no so badɔn mu gye mi ɔso akɔ back akɔtoa so ti ne sɛ break enye crossing break enye crossing. Yama pause. Yama holiday it's my holiday 2 days, 3 days, 4 days a week. A pima yasa go back. But what the year? Yama kwanya. Yama kwanya 1 month. A summer yasa go back. Eko what the year? Yinai. Hallelujah. Tineza so check ya work. And you rest, and you peace. Bible no boss and my way in. I say, well, Juma, you are home, you are soon. You have work, rest, and peace.
Jaha, a rather rested. So we shall no catch or say this Sabbath. And I'm going to and the grana went and do not so. 2 Jerusalem, but one thing so we see more. See more. Now, what is so we can't do now? Mentia to see and found Cotuatua and Koham and say now, and every cost of social media name and Crawford friend that you should forget it. On that, what we say, tight in Sabbath. And then the band the bay in Yawma, Yaman Crawford, the same Crawford is about the 40 test year, the Hebrew common 17. 2 or say blackmailing and Maniama be now say, more for no problem. Oko one dia enya we say enya. Emwo wunia. Tasemi emwo wunia. Mami fa obi inside example. She say amaba dem wa, no be say no do. Ye mami penny wo dem wa. Wa bo ne ke do da dem wa. Me am di ka be wunia dey na wasami. Nti wasami ko friend so le men na say mo say ma no da bo ne ke da. Eno na ho a e ba ye ye to me no. Intade no ho a enye no. Mi bi chi die no ji die pe awode awe wo ne no na we wo. E bi aseme ma wo si ko tie sa asem na ansha. Na ji na fura na amwa no be na ji fo ko ho ade ya enye se ke bo fo e bi e black me Yesu o mo ka evil words mo otase mani mi ana be bi akotena internet na so YouTube ne di peska enti o mo bi o e famous no ma ka no ase bo ne di peti punu na akore no de nyeska eso ji fo me ka de dia sa ka me nko a and as I want to say, I can go in a 0 view. Can we know beyond one or beyond? Massa, I dear, your papa wins at ammonia and Quanin Coswell. I introduce man. I went in America and I introduce man. Now, dear, a young boy, an 18 man in Cosovia. Obi is what I was a young man, yes, what happened. It is not fair. The only lady Binicali, or America, was a second year. And so, you want a man viewers. We are not their sales guy. Or their king on the call. When we are already sick, and so we can force it, and yes, you cry on your papa. Then on more chapel, we are never peaceful. So, I book a cracker, that way, moonshine. Untimi preacher wo wa ya papa e be ma nkwa untimi tie sa ne mo funu hallelujah cause all the while go check out the Abraham ya check the simple ya yes obi adwuma o ye no ho me wo e free say na kopon obi ye no onko ye sa adwuma ni biem na me ko ba adi biem adwuma foforo no wo ye meboa ya di Israel for free to buy omu san ko it biem anko ye nko biem omu san ko ye sa adwuma ni biem up to date wa utu kwan wa ko bia abuchiri ana Nigeria ko ye adwuma pen o ka sa wa stop o ba fi e bi so utaye o ba Ghana wa sa ko obi ngo biem site na wusi da obi ma contract na wusi asole dem go see dem obi o kumase o see e okọ o ma ha be see bi but o mete dem ka o ma be see bi nje na o kase se ya ka chen se adwuma no o ye on rest wo ho na ka chen chen ya metia me ka hallelujah into na ka se me ka I'm not part of it me ka na sesi a mfiafo ya na ma mi yam hyehye no ani sɛ nipa a ɛwɔ nkwansua adwendwene ɔhaw amanneɛ bɔnne nya nipa ama nipa ni edi wiase ti sɛ wɔn ahwehwɛ Awurade ne hyɛw bɔnne ne nam yɛ
na home awie bere mu a obefira dum. Hallelujah. Entafe yɛn kyake sɛ yɛhunu sɛ obi ampe attention hwɛ ne serious paa. We are na nyame abɛdi bɛyɛ program. Sɛ yɛhunu sɛ Nyankopɔn ahome afiri adwuma work a no ɔyɛ. 2. Israelfo ahome from work a no wɔyɛ in Egypt. Yɛn fɛnfo yɛnyɛ no fast yɛn mmra yɛn yɛn so. Na sɛ yɛn nso so Kristo Yesu ana yɛn nim no but ɔmoma no desta. Remember obi a ɔyɛ ɛmɔtɔfo akwa na ansa pɛsɛ ɛgya moma no desta. Felix. Obi ni o. Yɛn kɔ hwaa na sɛ Yesu aba mo nhwɛ adeɛ. Yesu so abɛgyina ase a Jesus ɛnie. Jesus ɛnie. Na mo yɛnhwɛ Yesu adwuma a ɔde baa. Yesu baa wiase sɛ ɔbɛyɛ dɛ. Ɔsɔ ɔbɛyɛ dɛ. Ɔbaa sɛ ɔbaa no ɔbɛhwehwɛ. Na wagye deɛ deɛ wayera. Enti bra of transportation yi ma no na afei mi fa start ma de sua. Matthew 11:28. Matthew chapter 11 verse number 28. But the small boy here to my Full stop. Wa body me. Work. Me what? And you are what? Tired. One, work. 2, tired. And say ya. 3, come. Now what's wrong on this one? Burden. Mumra maintain na mem come to me and I will give you rest. Afi obi anje mi. Say Nyankopɔn sɛ wo wayɛ adwuma na wabra nkyɛn ɔbɛma ahome. Na sɛ wa oyɛ tailor ni wa ha. Wa yɛ carpenter. Wa yɛ mason. Wa yɛ bank manager. Wa otu wa bobo. Wa otu galamsey. Sɛ ni na yɛ deɛ bɛ. Deɛ. To ase mu nyinaa mo mfamra. Mo mfamra ne nkyɛn. Wa bɛma mo deɛ. Na sɛ Yesu ɔpɔmɔ ti sɛ ɔbɛ ti Yesu deɛ na sɛ ni kwan sɛ oyɛ driver bi. Ewa. Hello. Yes, the drivers ni na say mu ja car dey. Pressa. Sɛ nyɛ no pressa ɛne na yɛ nsoso. Tuma bɛ na Yesu ka ho asɛ. Radio. Na bi men fa. Obi apɛgya ne nsa wɔkyi. Anka. Mama na mai. Da fansa to ba bi apɛgya ne nsa. Si ewu sɛ Nyankopɔn bɔ adeɛ ɔno deɛ ɔde ne ho nti ɔhome. Bawe mu deɛ obi na ma ɔhome yɛ yɛfrɛ no Nyankopɔn. Ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa aba. Deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa yɛfrɛ no Yesu. Ɔno nso abɛteɛ. Sɛ nkurɔfo bi yɛ adwuma mmra ne nkyɛn. Ɔmo nya sɛ adwuma no mo mmra mo ne home. Enti ɛyɛ deɛ bɛ adwuma. I want to see more hands. Amen. Yes. Bonnet. What's your now? Wow. Bones and man. Hallelujah. Bonnet. Hello. Why only 6 days? Yes, 6,000 years. Young fans are in 6 days. But we want to manage it only for 400 years. Amen. After you Musa, I have to do my mind how many years?
Hello. I saw abortion. So you have to so you 2006 year. Abraham will be what 1 year. So you 2004. The number of years and still Abraham the age in account to mouth. If you want Abraham when you're 10 years as an hour when you do. So when you're 11 years here, son of man will do. So when you're 20 years here, it is a while back we in the good year, 30 years in Obama, depending on the best or a soft. When you're not a soft, as a man may catch a and I didn't know when you or kind of age man when you saw a bass or count to man. I do not obey our man and meaning obey. Tis our boy software. Now, where do my mayor Hana Cabana obey our time and there's a way to my own. Yes, sir. We are boys and son of one winner. Tis our bapenino. Who the guy back who and Sana and take our band with you teacher. Sana would do. Tis the only answer I gave Randy and the old brand in the last day. Or does you do it? Those are what I'm making. Oh, yes, who bought me from hallelujah. It's our work with a bonnet. Because a carpenter, Juma, Oba Namimua, carpenter, Yayo, Oba Namimua, driving Yayo. But what did I make up? Oba Namimua, Mason Yayo. So, Tom Yayo. But Christ was talking about sin, bonnet, and what's another walker. Bonnie Juma and your work. Hallelujah. Mr. Bonnie and your Juma. Now, who are there when he said, Maintenance of Chippy to Suma, no one said, any answer. You will say, Power, but anybody pass out. Anybody, because they are man and home. Brothers, bra, Mamina, baby, and General. Falcon, Baku. Now, a problem. Falcon, Fasua. Nabra, Fagram. Bra, Fabra, and the Betanas, Fabetan depend. My name's War, Betanas. Yeah, sorry. The battle, dear, why, the better my possible. Never. Sir, Obisun near me from 110. No true fear, why, send a few pa or rather more or see Christ would take a Bible or says will be a baby one. That's what I said. Dying into your brain. What does America? You brain. Tis also never from on 10. No, do a dying quayam. A dying quayam. I be a Pumama. Yes, I will, and I say. Hello, and I am fond of say, I am autumn catty. My friend said me told me, my enemy. Messiah, that time I was here, my mother, dear baby, my mother, home. And Jesus said, come to me. Moi, my being Mumra, Moba, Mamma, home, Messiah. But whom? Say and Solomon be you. For us, some family so. Also, far back in this one. Pay that one. Also, far back on this one.
Wow, what did you also fed this one? Also, far man swap, I want to say about May Chaman here. Yes, but I would come. What the enemy need your moment of Michelle. Say, anything here. Say that yes, but rather than what can I say, wait, I don't want to be now so. And one minute, a song. A bit try possible. On one idea, what kind of food be our way would be the labor or sin. Or my home. The sense I just am with them. So be the prison. Obi the prison. Ewo Obuasi prison here. Mushiano. Na se street ni di n'echi. No wa che exam bottle ya the black as in 7 plus. On shed them ones who so e for the prisoner. But you na ni na odem. Mewa. Onu nya na akoba enso wu ni say odem onifa because of atade na hye no nko a wu no amu o hye wa ende bai prisoner enso o access e oni ko ba bia a obi di na chi o monitor times na woni muni nti no obi di na chi a wo guide abusa fo muni say sa na spirituality says how what you pum se wo dania first na obey the man here obey identification and afako enti tina bible entade wo mu nyina o wa se kire entade kasa obi ka cho say entade kasa oboa atade ekasa emiri something atade mini something. He said, Sadi Pana Uno, when you put the aqua in the battle, then a shadow one who said, or you prisoner or them. Or you found me. Or none of the boss Islam and Akusima. And I don't want to polish or Tiana be a prisoner. Then a very young check, all the Bonnie Bass of 5 years, all the entry to say, and mine and some. Konkonsa ayaka eni bere ena hatan ti so wo rest ade ami ya che uni rest out o se aduma na ye o ma mu break mo ho me enti na ko ko an ko ye ni bi Israel for an ko Egypt an ko ye bi ti bi busa deɛ wabɛgye Yesu adi ansa na onya ɛyɛ rest enti sɛ rest mete ha na sɛ maba asɔre for ebia wode just 2 years and 1 year 1 month pɛ 1 month pɛ na sɛ ɛtimi asa akɔbɔ adwaman a do I have rest or not? Hello, how many ni obi? Raja Safediasi. God Bible a simple thing. It has a yes better at the crowd by the year. And your mind go to salutation. Tell us for as well as Musia, any power of the woo. Prepare more. Prepare more, Papa, serious. Anna, or Chim said, a human in Panayan. Why, yet you want bread? One bread will not take us a one bread. It's a form of what from a public saving bread. I will take us a one bread, but also a few. Yourself, who is Jack, Banshee, anybody, any outside, that's how they are sworn. And after say, or do ye
wasaa ma wade so asoa for instance obi kɔ damanya ɛno ne yɛ adwuma ɔda yɛ adwuma na owie a na wasaa ma n'ade soa bi te sɛ HIV na ɔde ahyɛre ɛno ne deɛ yɛho nko a na ɔde asoa no ɔsate yɛ a ɔbɔ adwuma foforɔ na ɔwɔ AIDS na ɔni AIDS bɔde ne yɛ adwuma no awie no wasaa aboaboa nneɛma no wasaa de asoa no enti ɔde obi bɛbɔ adwuma na owie a na wasaa de bɛyi asa asoa no ɔde obi bɛbɔ adwuma na owie a na wasaa de golo huhu deɛ na wasaa de asoa no nti ɛnyɛ adwuma no nko a wɔsa ta adwuma ɔbrɛ wo ɛna ade so asa wo ɛno na nipa ne nam ti years a wɔnya no sɛ wɔnya 10 years a ɛwo nim awurade a wɔayɛ adwuma for how many years without no rest yɛ nhome deɛ bɛmu ɔho paa yɛ sɛ wo deɛ ma bɔ adwama wɔ honam honam ɛka bi asa yɛ ɔda ne nkan nsa sɛ nkama bi ɛnso no asa aso na yɛ na wo saa ato aso a woyɛ dɛ yɛ wo sɛ yɛ mebɔ a wɔne di wɔ honam ɛka wo da yɛ sɛ didi wobɛsa ada no na wo sɛ didi wɔ saa honam na ɛti wɔ dwuma no wo ma bɔs onya ahome ɔnom nsa wɔ honam fam ɔbɛsa so dɛ no wɔ sɛ no abrante bi baa ɔsɛ ma bɔ ɔno ama mia several times ma hu ni sɛ ya kye no da yɛ abu yɛ kome a mi gyina mi funu no ho a mi hu mi gyina mi funu no ho a mi hu sɛ yɛ kome a mi da ho wɔn sɛ ne yɛ sɛ ne kra saa ɔhɔ da yɛ nyinaa ɔda so yɛ dɛ bɛ kurɔnfo ogu so ama ya kye ne kunu na o dwa ne nika baa bɛ ka kyerɛ ɛnso stɛlɛ. Adwuma na wɔyɛ no yɛnya ma two stop nti wɔntumi mfa ne pɛ nyɛ dɛ ne nyaa yɔ wɔntumi mfa ne nyaa hallelujah na anim alawusam koraa ɛwɔ mu ne sɛ wɔbɛtumi atetɛwa te sɛ deɛ prisoner yɛ amde ne sa kyɛ example yi yɛbɛtumi afa ne firi akokoma sɛ nyinaa mframa fa no yɛde ne bɛfo ka ɛnso yɛsɛ ɔda so yɛ deɛ yi ɛno no ɔbɛma akwan ama asɔre nyinaa wobɛba baabi a yɛkɔ bia wodi mu baabi a yɛkɔ bia wodi mu wobɛdidi baabi a yɛkɔ bia bɛkɔ bi so yɛsɛ wataa ne deɛ ɔhyɛ woyɛ prison saa na ɔyɛ nipa no nti afei yɛnkyɛke na deɛ yesu no anim ɔbobɔ wɔ so no mɔm yɛnka nhwɛ yɛni kankan firi Isaiah ne bɛ mfa mmara gospel nim yɛ fast Isaiah 61 Isaiah 61 wɔkyekyere ba Awurade Nyankopɔn wɔ me so ebi sɛ Awurade asra me sɛ menka asɛmpa menkyɛ amanehunufoɔ. Yes, anointing monhwɛ sɛ ɛnwosra ɛba ɛna wɔbɛkyerɛ adwuma awie Awurade ho mmɔ me so fi sɛ wasra me sɛ menka asɛmpa menkyɛ amanehunufoɔ. yɛsra wɔ bi a yɛsra for a mission abandada yɛsra David ma ne bɛdi ihe mewɔ yɛsra Saul ɛma ne bɛdi ihe yɛsra Samuel ɛma ne bɛyɛ odiifoɔ obi yɛsra ne bi a na ɔde kɔyɛ bi na ɔde kɔyɛ adwuma mewɔ yɛsra wo a ɔkɔyɛ bi enti ɔse ayɛsra no sɛ ɔmfa nkɔyɛ bi na mommɛra ade kɔ ɔde kɔyɛ ebi sɛ Awurade asra me sɛ menka asɛmpa menkyɛ amanehunufoɔ. full stop. Good news. Good news. Then you only good songs on the side. You news baby. I hear you think Hello FM, Peace FM. News. What I say? Oh, news. Adom FM. The TV oh. Ni na ye dey ba dey. News. Baba yi wo dey Yesu dey na wo kan dey. O kyerem say ye dey ba dey. Good news. Asama ye dey ba yi. Papa. Tino ɔsɛ wokura wote a sɛ wobɛka asɛm akyerɛ nua ma ɛnyɛ good news asɛm a ɔsɛ ɛyɛ papa
They were still a in the past. Mary, me kwa tell say, obi say. Say me ka say me tell Mary na Mary jepe, e bia ba mama Mary atie bi. Atie bi Mary. E bia ba e bitterness, e bia manage. Adam ne ne no, e bia mo wodi. O mini ya aduane aye ni bia ho energy, e improvement. Enti bia ba na wa tie, e say e yi mo dwuma. Eyi ni mo adwuma obetima wo do osere kama ba aso ba ka chele bi no wo muna ebu ala na ho so ebu ala na ho po na sa asam na de bra na enye asam de papa ama na de ba enkoso ama na enkoso enye good news na sa na asam papa ja asam bi a obeka atru ne ma nya asema e ko ma ne de bayi enkoso to see yes bansa or representing good news say me too kwa me buy na ma beka atru ne about for me the good news aba aha so for yeti good news ni say ya sa na yenya e ko fa de so besi da na che what I say Obia otie bia ni be two yenya visa say ya be fan for my youth for 10 akwa abutire free amoma kwa ya adwuma eye good news hallelujah amen ba good news am dia ba ni say eji efo mantia na no mu betwam no see bad news eye good news enya papa so baka so kwa ka ko buna faso ni tiki na ya oh Jesus e dey asa na mbeka you obe special sense oh so and obi afa ba obi afa ba mo by you cry enye good news good news that's the gospel here was Sunday so there say good news as a papa Christ died for me and you Jesus wu mame ene wo asetrane se what asem papa bi se bone na wo ye free play wo ni besi na nyina obi aba o se sa bone na nyina obe wipe na pass what is a kana wo di e wo Prudential bank no yes bank na cancel kam ay asem papa na se na asem papa yes so the can billion a Prudential bank but because of say yes new year which is so much can rich obi a ye twa wo tem o sa akọ ngo ye se ni betua meka hello yen sa nko kutu yen sa nko se ka kutu ebi ni so ko sa kutu ya na se wo kan yintwa yampanche nti Yesu di good news baaye ni say obiara obaji na di no owo nkwa otwema furu wo nkonkwam that's the good news say Yesu abewu ama adinboyefo wa ma be enti say oya sofo a preaching more time this time emu year time enti Paul say Paul quotation na ko say ebi mu di etutupe yes ene kasa na ebi mu so di ebe odo ti ya time ya fo etutupe na kasa ha aya na bi mu kasa so fo wu a the first preaching na e powerful chain na obi obeka bi oboa ono akra aka ono aka o say efiri bra ro de ka asa wa ya the evangelism ko ba ba say 5 years or 6 years in was on who fast interval or who difference because first now go preach here and then Yesu no pejam as a some now to be man sa
Owia a yɛ kɔta kwa ne nipa ma. Ba yɛ kɔ akoma de masa. Sɛ mo wɔ anka you cry. You nipa no ba te sɛ mmoa. Ɔba asɔfo me nom tramo, me nom yi, sɔfo me nyɛ dɛn. Ɛnyɛ wa ni sɛ de boye ni no wota na wɔyɛ wɔtamfo. Ɔno wɔ ma ne hunu. Ɛnyɛ sɛ ɔhyɛ no ma ne home. Ɛne ne nkɔko. Ɛnyɛ tutupɛ. Ɛna ɔno na tasena me akyerɛ. Wonim sɛ dena sɔfo kyi dan kamatan. Every this year ɔmo sɛ papa preaching nyinaa sesa. O preach about salvation. And he said, says half of way preaching if I don't know na sini na hu no kra eya na sɛ ɛyɛ enti me me hwehwɛ Richard ahwɛ asɛ na me de yɛ de me hwehwɛ me downfall na me de yɛ de ewiase na wɔ de ni one star ya wɔ stars and stars so e bom bebi ana efe sɛ so no ba ko picture ba bi a enti me ka sɛ satellite bebo enti me ɛnya me de sɛ me nkwa me yɔ tini ni wɔ dem ha and then we test out that. Was it be nearly take a test of a man and two on the crew? Moses so can say, I can't remember what they might be in a deep for. Yes, you want another star, back up, better, on one of their Christ back up, and so that's a Christian for a woman. Yes. She says, who preach here? Now, you see, everyone or no one who were really here. And what you need is what we need to open the air. You want to be China, but you need to. And no one watching my say, or not dear. If you are watching my car, you know, you name you was young Jesus and then Kayanum. It's all about Jesus. And the better is, he's the good news. Then you will soon say, can you also be away to the air? And the picture to pay. Ama ne nyawo te sɛ deɛ bɔne na ho yare tin na yɛ wo de ɛno no preach wɔ tutupem yɛ ka sɛ ɔdɔ a ɔsɛ ɔdɔ ɛnhwehwɛ adeɛ ɛyɛ wɔ no nko a ne sɛ nkwagye no wɔnya ɔmpɛ sɛ wɔ no nko a ne nya deɛ nkwagye yɛ ɔpɛ sɛ nipa nyinaa nya bi nti ne preach ɔdɔ ɔmo preach tutupem ne nyinaa ni nkwa ɔmo adwuma na ɔmo yɛ ɔwɔ na mo preach dɔ ɔwɔ dimboye ni na wako bu nsɛmje ɔte ka wɔ ni ɛyɛ ne ya sɛ nipa ne kɔ yira ɔte saa pe that's love sɛ akoma na fɛ day second day kyɛ sɛ ɛgya na awɔ john ka yɔ timbirika bɛgye yesu wɔ ti timbirika hallelujah o timbirika bɛgye yesu wɔ ti. That is the good news. What yes and papa say yes, a baby company or was into a registration in war offense. What it was so yes, registration, yet never was a yellow heaven. And to make that one, offense. That's Jesus. What it wasn't, but registration at the year wasn't a yellow offense. This is the classic. Juma no was in the coffee to be. That's what we free our company registration in the work was a friend from bar. Mummy and when they do any more. Jokoya. The good news is Jesus. The Cassava is who the who saw here. Listen to that sayaba. And it is a serious also will be a war battle. Young farmer. Yesu kura ɔso wa ɛnu ti na ɔbaa na ɔyɛ dwomafo baa yi ogya yi subira ni ogya yi wɔkyerɛ sɛ ɛdwom ɔbaa yi no ba bɛgye wɔn bebu ate atemuo ni wɔ hɔ ba enya nya ɛdɛ enuru nti ɔde saa good news wei na baa na good news no ɛna wɔn kyikyɛ mu sɛ good news na de baa yi ebi nie baako ne sɛ kan. Meka asɛmpa meka ma ne rufuo. Wúlùsù ní baako ní sẹ́, wọ́n a wọ́n yẹ ọmọ ní húnúfù bíyà. Kásẹ̀mpa kyerɛ. Wúwú ntí na ɔyɛ dɛ, ɔwọ́ ayɛ. Ɛdí ɛna òhun amani wò. Tita, amani hun a enipa ehunu, ɛnyɛ adwuma asan wɔn ana. Ti obi bɛ fa saa sèta
we no wa minister pray to say wasi wa ohuna mane bra awade e waduma akando no wade okunu okọ enye sama hunu no wasi wan de edi agogo na wan de ehuna mane wona ensa wo siri pe wonsa wasi san profo ohuna mane Proverbs 23 bafo o kan o babu bon semi so wa ta ja ya fast kan o bra na me ja 23 to no ko na nton ko nyansa na tete ni unumu to aso e we say no tin ni eja bedie na de wo nyansa fo ni tin ko wo eja eni ni na de wo ye wusi to aso me ba fo akoma ma me na mo wa kwan enso wani ko do jama fo ya na donko o jama fo wo ya bia amana donko wo ya bia amana donko amana donko ni pato ma bia na to no obubu faso ya ejeni o de ko fu bipo bi wa ha kala tefo amena di da bepo no so ko agu rich wu na ho ho o wu na ho pise tete David ni azekire so ma ga na mze ni no mu nzuru ba mo ma kan na no musuru masa bepo so mo tu amena firi suru kosi fom ewurem akopesa disa amena we uti to mo a ade na beto die na beto enti bema na ofra wo nana udi netiri uni ba ni ofiri uni spirit atini mu oba no uni de danase uni de danase oso ya mna donko e me ma be life asaya one sense or how we yes one sense ai ya ba fro ba ko last week I call Ramsey. I mean, you know, I'm preaching here. Obi ti asole ni. Then you want me track ni uno. Ya do obi ko to be wa ko ni nta ni pa na ko boy dwamai. A pray panase. Am na dwuma o ye ni na free ni sa. The life I ever sa. Ye hu ya na so free wa sa ko different branch. I was with the was up in the same thing. Tisa ko na bisa nsa lebi no wai o ma chem so wasa ko different branch na mse na ba kwa china check out we be e wasi e dine ni physical masa oni lebi ba ga ba ko da wi o bisa nsa enti oni ba da ri o betima akan ba bi no aso si ko sra pra na sa onu bisa ni to betima akan ba bi oh ampa sa ko na betima akan ba bi se we da so enti me ba me di no ho komo o kai no me ho ane se ofiri ba bi ba na oba wo di ne tinga ni mess kuni ha sa me ya tro mu sa hefo ne mess kuni ha ni tru mu se ni si ya me hu ya na ko re sa me ka ko na che ko na chi o be ne hu me na di je de pra na hu ni hu me fa de o ye ne sa na me ka ten so wo ni na me friend boy na me ne betana kai I'm so my man didn't get ready for them change second poor. Quotations are no back right to a helpful. Question back who claim when we sat with you. Question back who claim you back. They said, now I was crying within me. Mr. Friday, I program 1 minute. So I'm going to what 12 minutes will put. You said someone was a Jaipur, new free Methodist. Because we need to actually give him a tennis. But what did he do? Yes, free Methodist. And that Obi need to cry. Maybe some doctrine believe in it. Says so. Omubon grace. Your boys were solid there. I feel what can and I'm saying some now can. We need to say a young as and so for me. You know my precious are. Now doing it a party with him, Papa. Can I'm the one in air twice. She said, oh, many bravery or one. Said, Andrea, make Kenya be Biaka. She said, oh, Yakayo. Said Moses War, follow the 19 young Canada. Menasu. They are all really good. Say, 12 minutes or
It's not a Bible reader. I was I. Hallelujah. And if I pray and check the scripture, I said, I didn't know what the tone of something more. Who said that I feel light? That I feel like into what time and don't go to what hallelujah. Is the Lord. It said, it was said, 7 years we went down, years by a year. So how will never do my meeting or buy it? Says how much? Yes, how many who now? Yes, how many who now? Say me bear come and near Omugumu Yasia Cherewa. Omugumu Yasia. Because Satan can dominate Tipa. Wa capture feeling for so many years. Wa capture for so many years. To do what when you walk, Obi a chichen, Obi a mampa, Obi a preliminary, Obi a pointing. That's a Mimi Mobia. Waso no obi die obi e na eni panase no ade bi tu twa no be how to satisfaction in this case who very well fashion one wato mini obi ono aga sa ni yere ono ne che na ono ne da na bi bia ka so papa no be mo ewu for so many years omu ba so le so hu na ni bo ne mo no so yere we wato ya no was one channel. O deliver my mini o deliver me and I'm a panos copper, none of them also. Out of war, and to be great, they are circling their load. They don't have rest. Verse 20 was the one who won a new. I mean, when a woman knew one word of whom. Hello, Ah, I know you will be when a wild of whom I have a woman here. I have a woman here now. Only some of you are open, Pam and a crowd. No one to be free, so what in the arm of our room. The real one would he cried. But I say, Corinthians, see, Christo out of 1 year and Maquaji, and Papa. But I would also what you must send the away. Papa, if he says, and Nelia, and you are the near Mark, your president, crying. That's our time, so your name of our man is over. And yes, I would have was idea. Was who we saw it before, or see if I would need to warm more. But a boy and said, you could sit down, pen me delivered. And when you are a papa, to wind a wild woman that I saw them one. Why a wild woman? Now, why are what they're the Wakone Abu and talk Abu was it a hero and ham and a quite for one, a woman with a free. So, or coon was sunny woman. After I put in a woman and he is free. Ono kuru diakon. Ono na mfu diakon. Ono ejuma mfu diakon. Ono me diakon. Efrem. Hello. To asoma me. When I owo e prepare hunu ne ani a abre. Now when the word prepare so be prayer or woman, what did operation. Massa, China won't find you no wonder. Say ye proud. Why the words I have to prayer? Thank you for me now. Yes, I need power situation. One of prayer, one of and talk about any plan ever. Never. Menu what you have in the air, come on. But put me sure when it's fine. Obi to be ready to Obi to be moved and talk more deep query and then a bebride. Yes, you know, my independent yes. Bonnie trip Prenipa.
bɔnne de nipa gu amena mu bɔnne de nipa gu sum to asoma ɔsɛ wɔn a wɔkyɛre nsa ho wɔn a wɔkyɛre nsa ho ɛwɔ nsa wɔn a wɔka mfransa hwɛ nsa Bible sɛ ɛte sɛ wɔwɔ yes ɛka tìmi ka ɛna wɔwɔ ka wa opu deɛ na ewu ɛboro wɔwɔ ka wa opu buro mu nti so bi ti wɔn na wɔka kyerɛ sɛ nsa yɛ apapa ɔyɛ ale kakra ɔyɛ boro nsa sɛ ɛka te sɛ ɛboro yes yesu bɛ ne nipa wɔ saa situation yi tìmi parɛ john guy wabura ama ɔno ɛmu sɛ ne life ɛnsɛn ne nansa taatae ne tiri ni atwe sese nsa na ɔno nkyɛn na ɔrebɔ dam ɔmo sɛ ɔregya adwale because ɔda bi ɔbɛba no ɛwɔ n'ani so nti ntumi te sɛ nso nkɔdwale nti gradually wɔn asɛ nipa no ɔrebɔ dam kakrakra because ɛnɛ nsa papa yɛ ni wiase bi nsa papa ni wiase ɛna ɔnsa sɛ kyɛn ehun sɛ ewiase yɛ ne dia obi a waa osi wiase fɔ yɛ ɔmba nso bɛsɛ a ɔsɛ wɔ ɛsɛ nsa no baa na ɛba because ɔmo nyinaa ehun sɛ burukutu ni adonko di ayɛ yi etu obie de bɛsikafo ni nyinaa time sɛ time ɛba so ayɛ nsa mo a mo ni kan di nuro bɛsɛ nipa yɛ deɛ ne sɛ mo asɛ time ɛba ayɛ obi a angel ɔbɔfo a na ɔyɛ nsa eduro na ɔno de ba ayɛ time de eduro na ba ayɛ ɛna ɔmo nyinaa obi etwa nsa ɛdɛ dɔɔso obi a bi egya kakai wɔn a wɔn soso ɔmo tɛs nyinaa nsa ho last week na mo te yɛ ne nyinaa ɔmo sɛ Saturday Sunday ɛnsa yɛ to wiase no ɛdɔɔso masa ɛnti saa nipa wei nyinaa bu ɛsɛ nfa good news nkɔma wɔn na yɛ te wɔn na ntɔkwa ne yɛ tɔkwa ne yɛ hallelujah ɔmo bu apiripiri wɔde wɔn boro ayɛ ahɛ na mmaa na mo wɔle akɔ nsa fɔ no kora ayɛ mi mɔmɔ mo yɛ adeɛ paa o mo yɛ na ka ɛna ka ne yɛ ɛna ka awale ne bɛwu mo saa kankan wei paa deɛ ma sɛ ɛdɔɔso wɔworo bɛyɛ ne ne na wa dan na apɛtɛsi baa o deɛ wɔwɔ mfikyire no sɛ wonduru hɔ no wɔntua wo hwene ho na biribi yɛ ayɛ nti wode bɛrima no nya abotere sista bɔne so ayɛ su gu awurade so sɛ awurade nsa kyerɛ wo no anyɛ sɛ ɛbɛyɛ kakra no ɔbɛbɔ dam complete sɛ sɛ nsa no aba na ɛbɔ dam wode hwɛ sɛ obi si nsa no bɛyɛ sɛ 3 years 5 years ba no start ne life ne redeɛ sa ne redeɛ sesa no afei bɔ sɛ ne sika wɔ ne nyinaa sa wɔne a ɔso wɔatu akɔtena bi aba ho ya mo nhyɛ no so ɛyɛ nokorɛ wohwehwɛ ne bi ade sɛ hɔ wohwehwɛ ne bi ade sɛ hɔ ɛnoa no gyawusafoɔ saa piripiri a wei saa piripiri onye amadeɛ mu ne to kum ɛwɔ asase so nipa nsofa nipa ni ahome nipa ni ahotɔ wei ti na Yesu baayɛ hallelujah ɛgya kɔ Isaiah no nkyɛn ehunu no na makyerɛ ɔno wasɔm sɛ mɛkyekyere wɔn a wɔn akoma bubu wrɛ wɔn a wɔn akoma abubu ɛne ti na wɔgya asuafoɔ no wɔka kyerɛ sɛ mama akoma nyɛ dɛ yi etutu na mo nyimi na mo nyɛ Onyankopɔn so yi because Satan ɛbɔ yɛn nson sese ebi sɛ heaven wɔ hɔ ebi si ni hɔ ebi si bonsam de hɔ ebi so si ni hɔ ɛnna nkura tutu nkura mi di kye wɔn mo kan sase sɛ bonsam de bia ni okɔ Europe countries a about 90% na sɛ heaven bia ni hell bia ni wata se nti enipa akoma etu ebi ayɛ frustrated there is no God otherwise. ɛno nti na Yesu sii mu ɔno ankasa baayɛ
sɛ saa nipa no nyinaa ɔmfa awurade asɛm ɛbɛma yɛ gyidie ɛne awerɛkyekyerɛ nsɛm ma yɛhu sɛ ampa ɛno nti na Matthew chapter 5 ɔtwerɛ awerɛkyekyerɛ nsɛm the whole 5 nyinaa it was teachings of words nyinaa from A to Z Yesu major words of bɛka nyinaa wɔ Matthew chapter 5 to the end. Hallelujah. Ɛyà tó aso. Ɔsɛ mi mpa yà ɔnfɛdie mi nkyɛn numu ɛne de duadan bie mi nkyɛn numu. Mi mpa yà ɔnfɛdie. Ɔnfɛdie. Mi nkyɛn numu. Ɔnfɛdie. Baabi a Awurade huhu wɔ ɔsi deɛ na ɔwɔ. Ɔnfɛdie ɛwɔ. O de fansa sɛ ɔbɛkɔ Acts chapter 10 verse 38. Acts chapter 10. Pàjọ́ verse number. Verse number 38. Ɔsɛ Yesu a ofiri Nazareth sɛbi Onyankopɔn de wɔn kɔnkɔn ne tumi sra no. Na oturu yɛ oyie. Na ɔsɛ wɔn a wɔnsam hyɛ wɔn soɔ ne yadeɛ. Wɔn a wɔnsam yɛ dɛ. Ɛhyɛ wɔn soɔ. Wɔhyɛ wɔn soɔ wɔ saa wɔn deɛ yi. Yadeɛ. Mo nka bi wɔyɛ dɛ yi. Saa wɔn yadeɛ. Eti deɛ ɔni mo Awurade bia na ɔwɔ yɛ mɛmu. Yadeɛ. Ɔwɔ yadeɛ mu. Oh. Ɔwɔ nhyɛsoɔ mu. Ɔkra ne yadeɛ yɛ deɛ baayɛ. Ti baabi a ɔbɛbɔ Yesu mo sra no so bia no ɔka adwuma bi sɛ ase. Wɔn sɛ n'ato a no koraa kan sɛ wei ne Kristo deɛ wasra no. Wɔn a yɛawo ne sɛ wɔbɛyi ne mmaa mfiri wɔn deɛ yi. Ɔbɔ ne mu 121. Wɔbɛyi ne mmaa mfiri wɔn bɔnni. Yes. Na wɔn wɔ yɛ ho mi. Nti yɛn deɛ na yɛ Sabbath sɛ. Yes, Sabbath. Ɔno wɔ pipire wɔn hyɛ pasa. Mọ yẹ ewu kyɛn ayi o hwɛ de mmea ni bia ni ɔwɔ ahotɔ wiase ni bia ni ahotɔ wiase ni bia ni ahotɔ eti sɛ ɔmo rest bi a ansa na ɔmo freedom rest nko na freedom nko that is the peace ti na ɔba kɔtɛ. Me ma sum de na de ma mo enye se de wiase ma that is the peace. Hallelujah. Bawo san hye suo nim to aso wɔse ne eneduadan bie mi nkyerɛ apokyerɛfoɔ ahokyerɛ wɔn a wɔn ho kyerɛ wɔn enye sika ahokyerɛ wɔn ho ahiafoɔ na ohia nkonkron mo kyerɛ wɔ wiase bɔne ama ne mo kyerɛ no wɔ ni ahotɔ aberanteɛ gyina twetwe ne bɛrima na bɛrima no ɛyi ne sisi nyinaa wɔntumi nyina hɔ ogyina hɔ na n'ani so biri no ɔno ate nkasa ne ho kyerɛ no ɔbrɛ mu so sɛ ɛgye so saa yɛ ɔbaa masturbate a ma ɔno sɛ ɔnya problem na ɔkyɛ so ɔntumi da sisa baako fɔri bi a ɔfrɛ wɔ bɔɔs fm ka kyerɛ sɔfo ne ɔbaa teacher ne ɛna ɔmo adwuma yi ɛnso ma yɛ masturbation ama afei deɛ wɔse ɛdina du point bi a adeɛ bi a n'ani betwa so bi a sɛ baa nso ɔde wura n'ase sɛ yɛ dua o sɛ yɛ afi o sɛ yɛ pɛn o sɛ yɛ bɔɔdeɛ o wɔsɛ adeɛ bi a spirit ne bɛba n'ani betwa so bi a ɔde wura no wia emu de ti bi pira ne sɛ de wɔn mu ne nsa ɛnso ɛso a ɛso wɔyɛ te yɛn a yɛdi Yesu akyi a wasoma yɛn wɔn mo adwuma ɔde ama yɛn nipa wɔ apirapira mu amanneɛ ahokyere mu sɛ obi kɔnsɔɔto no na wɔhyɛ ne kokoa mu amanneɛ wɔ fam wɔ adeɛ san na ne yam hyehyɛ na ka wɔbɛyɛ ɔmobɔ kɔbɛyɛ ɔmobɔ so obi ɛka no korɛ wɔ ha na obɛtumi ahyɛ ne testimony wɔ ne wafam kakra nsa na wɔfiri mu akyerɛ wa ka bɛhu sɛ yes na question a metiti nyinaa obi bisa sɛ na adɛ na Awurade wama no akyɛ saa because yɛda so brɛ mebobɔ so ba ɛna wa adi so bɛ busa mɛ mu amusa mɛ di kɛn ka bra
easy o enipa momo nipa momo so for catch them say must if say really be me na hu say enipa momo ti enipa ye me momo because you bu church while we are still carrying the load still because you are stopping the one man breaking one car say break over and say maybe some say na ko kon stop and one go ye na say o stop is for one ko bi ma and say me ba me I na me nim say adwuma na wo ye na ma me na jai na stop na ti me sa ka so go ye ni na say me ye stop me ma me full stop e wa adwuma bo mu no say ma say for body I say the ma me full stop no run na say ma me break here over na say adwuma na ko ni nyame na sa Yesu na say sa akoye de e ko bo e no kre e ba Pado na mchire me kom. So obi ma full stop wa. Ono na saka start work me wa. Obi stop bibi a wo ye ono na saka seye. Nti sa wo si yam famara no no wa ye ho me de ya. E bi tell ya sa ko si chere ye. Na na nyu ono na ma ye ho me. What to mo. Hallelujah. And John can say, you shall know the truth and the truth shall set you free. I don't know I'm here to them. And Matthias are the other swimming. I say, the funny truth. To us, you shall know the truth and the truth shall set you free. And then I will be yes, sir. I get out of the man as so on the wood of it. Nessa Minyanya John chapter 8 verse 32. John 8:32. John chapter 8 verse number 32. At verse 32 no, I think that's what see that from 32. Number 1 no kwena ya madese. Mube hunu de no kre. Mube hunu de no kre no. Na no kre no aya madese. To aso obian say Adam asefo ne yen. Na yen obi kwada. Den na wo kasa mo be ya dese. Yesu bia won say, no kwena kwena se mo say, obiara ya bone ne ya bone no akwa full stop. Obiara oya bone na akwa. Oya bone no de akwa. Na se enti sa me oya emos akwa. Wan de wo ye aduma. Ah It is why money akwa dia na e de wo ye aduma. Ti bone na aduma na bi ni sai. Oso wo ye dipa, wo ye master. E bi mu shanase, se na aduma e fo. Se soldier captain, soldier shanase a, e de aduma na go mu ye. Carpenter master, and crash shanase de aduma na go mu ye. Di ojika, and crash shanase de na go mu ye. Enti sawase wo ye bone akwa dia, e de aduma na de wo ye. Say you know what say what the wife for so long wa bre asada de so aso tibra no and stop on ma odi rest we so anchebo was what kind of simple body any type of sin body dia don't get petty body on Bible untimi calculate untimi bia o ye bone akwa bia si we ye oni ma ra bia o slave correct o slave o se prison atade so bi botwe ne ka onkuta mai enkuta bible to mu na mo so ye dey obi shata tutu black efuna da kan so no so wanya dey obi she atade green onkuta panie and so ye dey mewa obi shata tutu so police it come a kasa the kind of work are we here but don't let it come
adwuma bi a woyɛ no wɔ ho atade nti na sɛ yɛwɔ bɔne atade ɛhyehyɛ yɛ kyerɛ me yɛhu sɛ yɛde mmɔyɛ bi ɛne ara na bia na meka sɛ ɔn sɛ Bible no sɛ yɛne yɛte yɛ yɛn nyinaa yɛware Kristo yɛware Kristo first ansa na ɔkɔware nti woware a awadeɛ no so wɔyɛ wo ne wɔyɛ nyina waka mo mo ayɛ one wonyɛ tu kɔ mo wale obi dada ɛna ɔse yɛn nyinaa yɛware pɛn mɛmi ɔwarefoɔ mo nso yɛ awarefoɔ ɛna second wife ɛɛba na yɛnya adeɛ nti wɔse ne kɔɔ yi ne yɛ kyerɛ wɔ rɛgbɛdze ogyina fatu na esi kan so yɛ pass sabra akɔto ne saa bɛ tiri akɔto saa bɛ tiri akɔto ɛdɔ ɔsɔte abegyina a ɔgyina no maa ɔgyina sɔrɔ la sisa nneɛma no nyinaa abere na bi kwan maako maako ekuta ɔwɔ nipa bala deɛ wayɛ paa kyerɛ sɛ woyɛ bibi wɔde baako hyɛ motorori a ɔsɛ yi aka bɔn nsɛmpa afei gyina hɔ tie rich sɛdeɛ woyɛ ma wusi no yɛ saa ɛma roda sɔre nti ma wo ti fa bubu na ba nsɛm yɛ ma ne nyinaa foforɔ sɛ agu ɛna ɔsɛ wei yɛ ne ma wo nkɔ no wanwan ɛna ɔsɛ wɔwɔ trans sɛdeɛ woyɛ ma wusi no yɛ saa ɛma roda bàtà wọn ti sẹbiẹ ọyẹ máa ma wusi no saa na ọyẹ ama wọn na yẹn kọ efficiency sẹ ẹyẹrẹ no mo mmara mo ho ase ẹma mo ara mo funu mo saa oyè mbẹrẹ adi hello sẹ mo yẹ dẹ nẹẹsẹ go first eti ade a wọn ni wukunu panyin ni ti fi ẹdi a wọn yẹ ma no wọ́n sẹ́sẹ́ kẹ́ husband náà wọ́n bá wọn so yẹ sáá yẹ dẹ̀ ekom deɛ woyɛ ma first husband no wọ́n sì yẹ sáá ma second one náà wọ́n bá no ti yẹn nsàtì sẹ́yìn mi dírẹ́sì ma bí kuru panyin no sáá yẹ sẹ́ mi dírẹ́sì so ma yẹ yọtọ̀ so mìíràn sẹ́yìn mi ní bí kuru panyin no kasa no sáá yẹ sẹ́ mi ní de ọba mìíràn so ẹn kasa. Mucha sini enti wei a oyɛ Yesu yere no oyɛ Yesu yere bisu yɛ Yesu yere mo nhyɛ ne so sɛ enti Yesu ɔyɛ kɛseɛ te sɛ Yesu ne yere ebetumi adress sɛ de ɔpɛ dabi kurom wa mpanyinfoɔ yere ɔmo dress sɛ de ɔmo pɛ enti akristofoɔ ɛte ya ɛmɛɛma ɛne maa mo a ɔbaa bi a obetumi arespect ne kunu no saa ɔbaa no ɔrespect Awurade ngya sɛ ne yie eti bɛrima bi a oyiri ewu no oyiri soso Yesu wɔ nyɛ yi deɛ ɔyɛ ma Yesu na ɛno ara na ɔyɛ dɛ eko hello ɛyɛ simple I'm telling you. I don't want a woman who love me, but I want a woman who fear God. And as I make a baby, I will tell you, a year,
si fa no Bible say the all about saa no ye ma ho because I know all what can or what will be that he said the rich here Bible pen hanky and that's the end of the bread was sa ne mana and on some more road and also the mama was enti said the all was smell and was sa people na was go ku it God first and I go now ma find say the oya ma no ye bi ma no hello la so e kom je no bi ma sa ma ba bi ti it say no dress man na no sa na dress ma oku say the offer sa na offer say the obu sa na obu ti obi a on sure la pe on sure la bi never in control o bua o mi e na hu ni nkwa nti some first marriage no eye papa second one so be papa because say bia no eye bia na ba ne konkunu a se bia ni ni ya konkunu a na ba no so be ye yes beni so kunu o yere so ke kan na wo sa bien e wo nya mi na sa personal oni ni relationship so le sitia sa ko pe no ne ra ne ntamti and now I'm going to make your Bible God first. I said that we are not a demo. Because he is the head. The cast a head and he as soon as she anon again in our head. And one in the young. Over Tasama 83. Over 183. Over Kasa 83. Over 83. Over 83. The Christ is the head. Amen. Observe, they are about a bonfire. The catch up with the new beauty. The same is not very nice bonfire. He said, any power on me here. Depending on me. Depending on me. Hallelujah. Jesus, young boy looked at that as a 4:18. I feel the review says I am and once and another I come. We are just afraid that Chona Bell. Chona family on our Bell. Luke chapter 4, verse 17 and 18. Come. Matthew, Luke chapter 4, verse number 16 down. Come. Was now bar Nazareth or Yen no. Now, when I send it or Yada, or Goshen and no original, say or the king kind. When you give for yourself, maybe send and sat. Now tell when you move for what you say. If I don't want so, it was some 7 cars and permission here for. Was one the 7 maker or diameter the womb, any at the woman and the trafo. Now, I major 1 hour better one of mine. Now, I make a radiant swap if it's here. Now, of one wanted in my coach for 1 hour. Why are they? But of this. Verse 18 was I don't want me so. It was some cars and permission here for. Was one the car or dear, maintain the moon, any at the woman in the trafo. Now, we major 1 hour better one of mine. What picture? Na me meka Awurade ni so afirisia na obbo oma no ede ma osomfo ne se na otras to aso okay na otras na won a wo hia dan wo nyina de won ani hwe edini no franse ka kire won se ene na twese ni abam waso na wo nyina di no adanse na adom nsem ayefi na no ye won nwa na wo ka se enye Yosef bani ya na amen amen ti enti en sana za ka na Yesu so maya baba wiase ne mpago di wiase enti wona bone amona so asi efre raden wona bone amona ni efra bone apesa o mo ya krepo bone pri bone mo ku e ko za Isaiah na ka say English no ebi o ka say ebi prisoners yankan e won e wan duro won o da ne biem
mo kan English be ka to say prisoners nti oni ko be bro ha o mo ye prisoners o mo go afiase so far as what na na ntaba na me de odam sate na wa na ntaba de ba wa shawo to sawo ye ne dia wo da so dem to da kwa so ne bra ba wo ba be dem e ko tan ata de ne de shawo be na me release so ene o mo kwa so ne bra ba e dan sa be wuro yɛsɛ wɔ aboa bi wɔ so ɔma ne bɛn bi asɛdeɛ bɛn ɔkɔ he ne ha ɔbɛsa bɛda ne mu enti sɛ ɔbaa prison atade no ɔda prison ɔbɛba asɔre no ɔhyɛ saa atade nipa nso wɔ horo owi ɔbɛsa akɔda mu nti ɔbɛba asɔre ne deɛ nso ɔkɔ a ɔbɛsa wiwia ne ho a ne nsa no ɔkɔ akɔ no ɔbɛwiwia ne ho a ɔwɔ gɛɛ obusafoɔ ɛnyɛ ne nyinaa na sɔfo bi mu obi wɔ hɔ a sɔfo bi nso wɔ hɔ mu yɛne nyinaa ne mu menye nyankopɔn nti woba so a ɛnsɔ wɔ moma so bobi so wɔ hɔ ne ti nyɛ ɔba ne asɔ nti ɛnyɛ mu nyinaa na bɛsɔ amasɔfo wɔ mu yɛ mu nyinaa na asɔ ne bɛyi bɛwu nti sɛ wɔne gye sɛ prison atade ne nhyɛ wo deɛ a ɛna asɔfo ka sɛ medam gyam hyɛ ne wɔse mɔ sɛ season na yɛduru mu no yɛduru mu yɛ fii deɛ ɔtenten God the time is up. So better no one praise over in the room here. Or better than what house of Uncle obey your body be a Yehuda. Over 5 minutes you. Over 4 minutes you far for you. You are telling until you are on your feet every say. You do on Jabiru. And that the only good gentleman and the Ayamara. Oh, come on. Let them do better. Aka enti ekusu na ye na ye pere ekuhwa ase akoba ye na ne no sa wo ko wo ni mu a aka ti do ye fi no o ye na ye otere no ontiara na oni plan na me fa no so eso mo di be ye bon senti no ma Yesu ba ni go ma o chaje no se pa ni ko ye bon sam dia eja nipa na ebo mu si Yesu ma ne ensa so nipa na se bo mu ko sa ebe ti ya ko ni ko ye hu ni ena ma yin ko po ma ka Yesu wo ma da I'm telling you nti wo kyerem se sa de ja wo tu ni din se ya fa no hwan ja bonsam hwan bonsam ja e wo di pass enya me dia ti sa wo ye ni se tra da wo anu a me pe Yesu mo hu mi a o be bra cha bonsam telling you. Remember that and Friday now I was talking about revival. Oh, man, I make a choice that this time I got to teach who may now around a person family and rich is in whom you move. But it's all that you are saying it. Oh, God, you know what someone did and why maybe I said. Oh, check it out. The Takan or Hudson, maybe a moon challenge. Bible school and football. Ewo ni pase ade form of the no wie e no hu mi ku yi ene so ye be ye okratas e ye brief o you feel the word brief he brief mewa e no hu ku ye mu ene ni pa de betarance e be di biase ne be ni na so pasa o me no na kokko de ma ye o ye e no hu mi ku ye mu ba ye se adani Adam ẹnu ọbẹ yìí nípa Yesu Kristo adi akyerẹ yẹn ti ní ọsàn wọn soso ọ̀nà nso ẹbẹ fa yẹ bi ẹna ọsọ yẹ yẹn foforọ ọyẹ yẹn foforọ eti first step so only can ẹbẹ di a ọmọ rest that is the break ọkutu stop for their whole yẹn wàá sẹ ntọ́sí mu àwọn yẹ adwuma náà mo abẹ ọkàn January àmọ́mọ́ra ẹ̀mẹ́ máa mọ̀ mi ti rest ni. Odi ka ma full stop awo de wo ye na no ne de wo ma ho sa so me pra na da su ba na me jai ama rest mi ko ye bi wa sa na ti won sa na ma so na se kire na mo sa ma me sa so mi ko ye bi jama de bi ko ye Peter kire wo de ta so mu ye bo bi tina ha da kan na nra Yesu ba ye onim sa Yesu ko ya de am nti wo wi na ho bɛn nsa akɔ kan sa bi de wa ma ne nsa so wo ya sa pa wo sa ni kwa ne fɔ kana mai
woyɛ kraman nti ano no gyina ha ama nsa so wotie wo mfim ade sɛ wo kɔnfɛnsi biem sɛ awurade mede me nsa akɔka ka adam tumi yɛ saa de wɔ ne nsa de yɛ abiri ha sɛ obi bɛka no koraa wɔn kama mu obi abɛma ne tɛsɛ obi a na ɔwɔ suban no mu obi gyina ha kɔnfɛnsi efiri wɔ kɔ no wonya firi sɛ yɛ adwuma anansa anyɛ adwuma enti odi kan ma o rest na yɛ first ɛyɛ break full stop si yɛ break obi adwuma ɛsɛ akyerɛ adwuma foforɔ ma ne kɔyɛ enti adwuma na yɛyɛ no first no stop yɛ wɔn nso dɛm yɛ adwuma foforɔ mi akɔyɛ dɛ yɛ akɔyɛ enti first stop no yɛ rest mo ba mama ma home two ansa na mama mo peace John chapter 20 John chapter 20 no one that okay verse 18 and verse 21 and say 14 verse number 27 20 John 20:27 and verse 20:22 as I said John chapter 14 verse 27 asuje na bi jam there be 20 there na me pere o homi gu won so 20 yeah verse 21 can you 20 verse number 21 and was say Jesus say will be say asuje come full stop one second step any peace asuje and come said the jana suma me so suma mo third one akọ na okansa na homi gu won so na okansa na homi gu won so na homi ye de ba de homi ye no so won say mo nya won konkron homi gu won so ka tanta mo ni Holy Spirit wona mo won body be fu won de free won full stop and one that odi kan ma o homi rest and sana wa ma asumdie hello and nipa bi a hon konkron ti ni mu no abushafo o wa asumdie o homi amen amen na mo sane nso sɛ homi normal one yɛmfa ho na mfam bia ne nkasa homi sɛ nipa homi sɛ ɛgya nipa bɛtumi atena se awabere a ɔni fie ti nipa bɛtumi atena se awabere a ɔni kaa wobɛtumi atena se awabere a ibi atade kora wonni atade wobɛtumi atena se awabere a wonni aduane ba nipa bia na wobɛtumi atena se 1 second awabere a ɔni deɛ bɛyi homi tafeɛ kɔkora ho na yɛ homi no aseɛ tena sɛ ɛberɛ nyankopɔn nya homi mu nipa so nipa ntumi anyɛ hwee ɛwɔ nyankopɔn ade bom yɛntumi anyɛ hwee kɔsii sɛ homi ne baa na yɛfunu ne wɔ hɔ wayɛ nsa ma na homi ne manti nipa na nipa bɛtumi atena wiase wɔ aberɛ ɔni bi a wobɛtumi atena bi a sɛ wonni aduane ne nsuo wobɛtumi atena bi a bɛyɛ sɛ ebi a yɛmfa nkyɛ 1 month wobɛtumi 2 weeks wobɛtumi 3 weeks wobɛtumi ma obi bɛtumi atena sɛ 1 day aberɛ ɔni homi impossible nti sɛ yɛyɛ time ne homi ne yɛ honkonkron a ne homi ne yɛ honkonkron a fata hallelujah ne homi ne yɛ honkonkron deɛ ne mo nkyɛke na sɛ biribiara ni hɔ a onipa bɛtumi ayɛ awabere a wɔnni homi nti mihia sɛ bɛkɔkɔbɔ adwuma ho mpaeɛ wɔn a wɔwɔ mmɔkye nsese yɛhwɛ adwumayɛfoɔ a yɛka ho ka ho ɔma so na so tua hɔ anaasɛ ntua ho ɔma yi wɔ hɔ ana ni hɔ ɔmo na biribi a ɔbɛde bɛnti na ɔmo egu hɔ ɛde na ni hɔ homi ni hɔ nti sɛ hwɛ so many churches a homi ahyira so many pastors a homi ahyira what I say and the same age is revival homi na Yesu buwa suafo ni mu no and then where is it yasɔfo Peter ɛwɔ fish ano wɔ yi wɔn akɔ so ɛpusu biem egyina wɔn abɔne bɔne na ne sɛ musu wɔn akɔ ho biem ansa na yɛ bɛma na so bie ansa na yɛ bɛ ho yɛ wu yi
Obusafo, the time is up. The time is up. Why the year are they? No here na sunjie. This time, insufficiency, if you die. Hallelujah. Praise the Lord. Mom said, "A fool came out from that." Mom said, "A fool, what that I that." Who mean you? Mom of you, Chicada. Who mean you? Who mean that we here and then promotion here? Who mean that we here? Now, when you are near, we are seeing who knew whom you are to be. Who knew whom you are to be? Your own minute. Who knew whom you are to be? Who knew whom you are in Casa? Who knew whom you are in Pedalisa? She said, I don't know now, my God, and your money are going to good issue. Japan for yes, your home in Hong Kong. I can't answer. Observe. Obi biara a wɔte me n'ase tie me na awie a wotie saa akɔba adwuma yɛ asɔfo sɛ ama ho no saa akɔyɛ biara I'm telling you, you don't have that rest. But it is my prayer sɛ kɛrɛde nsɛm a ɛbɛ yi wɔse atwe nyinaa fi Nyankopɔn home mu. Yes. Ne wa ɛyɛ ma deɛ bɛn nkyɛnkyɛn ateyi. Yes. Ateyi. Sana wati nyako akɔyɛ pɛ ti so obi abɛgye nkyerɛkyerɛ ɛne atenakyerɛ ne ne nkan ne afutuo yɛ afa. Sister, I'm telling you, you also enjoy the rest of God. Amen. Nsa bɛ kyi aka Nyankopɔn home. Hallelujah. Praise the Lord. Sisi ano adwendwe pɛ a wɔasɔre dɛ nipa nyina just I am not complaining. I too much. Too much. I don't get yes, come once. Then you will now for more. I don't dream about why say Satan get a California pa, they said. And I want to be friendly at Chimota. I say, with you or reduce. Now, oh, problem was off. No spiritual marriage. But my young fascina, paying in the stairs of him. We see him preaching so sad. Some of my young me who get my confused. Why was I being with them 1 hour pay? Satan had been told to boo a bell. Sent you a short pass at the Jonah and come and say, previously. Oh yes, sure. And I am one because you to confess our sins. The support to Satan, your ferry, see a best spouse. So, what to be exposed to Satan, you are not as many who are you. Who goes to be to one? That's a woman time away. Any time we exposed to be a woman time. But all of you keep secret down anyway in time. Ya boy command the sea and you very na ya boy one what ya go wia emu adi ebi enu wia ya wa yi o mu go no ade go the tree on ya no those are how people on you ni ache they are one to us no go down for mu nyina aye dey na ba ko they are one but the really feel that suffer me yes sinner suffer ma ko boy kaman where supposed to say that. But only he died. Exercising one who said, "Ye are one and in the near end of the mountain, and Jim and the composite chips shall do ye now and be die." Oh, boys, the more good work. Wonderful boy. Was the next time ever back? In German, as I was I said, "No, I said, now as I was Hallelujah. Praise the Lord. Tiwa wada de so awura ban yi abetara obi adu a mo be yo mama. Ani ti no say saa ye we ye so me no e findi ye. E jama mo.
kemi kwan sɛ yɛ bɔ din wɔ dan mu a muni ma se kyerɛ ɛne sɛ obiara ni wɔ owura dan mu kɔtena ase a yɛ so no ɛda so yɛ de so no nti ɛyɛ ne nwanwa ekom eni kwan sɛ yɛ hu sɛ yaba asɔre obi ti dan mu a ɛnyɛma ɛso ne so no wɔde ti grace wɔ sɛ ɛyɛ so no wɔ twa no wɔn sɛ ɛmɔ ma to ase eni kwan sɛ kɛyɛ hu bi wɔ mu mu bɛsɛ obi di ɛso ɔde kyerɛ kyɛn aka o bra ɛkyɛn aka awia sɛ kum na ɔde sia hallelujah praise the Lord timisira yɛ ba ko bɔ mpae ɔmo ayɛ nsu nfrɛ ɛwurade ɔmo ayɛ nsu nfrɛ ɛwurade ne yɛn hwehwɛ no ti na ɔsɛ ɔba ne mu a nkɔpɛ bibiara dikan kɔhwɛ n'ahenni n'akyi kwan kan no dikan pere kɔhwehwɛ no kan saa de sɔre na ɔde aso ɔbɛrima da bi lady na ɔbrɛ papa ha ɔbrɛ nti mmaa no a mo te a young guys ne young boys mo nhyɛ ne sɛ wo particular person wofa no yɛ na mmarima bɛyɛ sɛ 5 afrɛw mepɛw bɛrima mmaa ahodoɔ mepɛw masa don't take it as a joke na ho anyɛ fɛ ɛnkyɛn taama ne ayi o ho nyɛ fɛ ntaa bi gɛ nyɛ wadwene saa sɛ bi a ɛyɛ o promotion aba wonim sɛ bi wotumi pirikyi ara kyerɛ sɛ nsa wonam na sɛ ɔbaa yɛnsew pɛ koraa no a ɛnyɛ mebɔ a nti so far as ayɛyɛ no saa n'ani agye ama wɔn bi da sɛ dua ne sim akye da wɔn bi da wɔn sɛ ɔtwe ne opuro nam da nti attraction ɛkyerɛ deɛ wɔn mu ne nipa ko a wɔyɛ tufo aduru a mɛɛma bɛɛ sɛ kyɛn ne yɛ sɛ wopɛ ɔwarefoɔ a mɛɛma na so sɛ wopɛ nka wobɛhyɛ deɛ ma na no nsa avuti na wobɔ bena sɛ obi a bɔɛbɛ kɔ afa me nam a yɛsɛ sɛ mepɛ yɛfrɛ yɛ me see yɛfrɛ me yɛ me see ɛsɛ mepɛ ɛnyɛ papa ntɛma ne nyɛ ɔdɛ ɛma atimu nyɛ ɔdɛ na mfa nhoahoa no sɛ mmarima pɛ wɔn a wɔto wɔ bo ase nkɔ a na wɔ amfo ɛne ani ana wani na yɛ black wani yɛ blue yɛ ntɛma ne nyɛ ɔdɛ saa mesrɛ wo sugu awurade so sukɔsɛ awurade mu awerɛhoɔ deɛ ɛma nkwagyeɛ ɛyɛ papa nti ma awerɛho sɛ saa amanneɛ wei no bɛfiri nti ɛma awerɛ sɛ ɛyɛ full stop break ni ama wo deɛ ɛbɛtoa so ɛyɛ peace ne yɛ freedom ɛno ne ahotɔ wo check the meaning of freedom ɛyɛ ahotɔ wo ne obiara ni nhyɛso biara woyɛ free adwuma na ɛwɔ awo dea wopa na woyɛ woankɔyɛ a obinom ni asɛm woyɛ free that's the peace wɔn na ɛpɛ awurade mu asomdwie ɛna anɔpɛ yi fansa bi wɔ wɔn nso na ɛpɛ wɔ soro ahenni no mu awura woyɛ soro sɛ ɛnyɛ kuo kɛkɛ na wabɛdɔn sɛ zion ba ɔboa what the whole of this year apart from sɛ wotu kwan na wontu kwan na wofi a wotima ba ɔnna abɛduru dɛ pɛgya nsa sɛ ne nyɛ sɛ woni kurom a na wɔ hɔ a waba ɔnna firi mu a woda dɛm a wonka ho sɛ deɛ woahu sɛ wonya baabi a sɛ ana abaka ne ne wakoma no ebi kura tumi pie watase wɔda mpo no yɛ ne sa no
atonso akrede de dare ti sa mema ni tuso onso wo kaya afo mu kono uko ko se se go dare no dare hallelujah kacho se me ene be de tato me ma se tabi ni me ho bie ni wo pa wa sa do power to man. Well, everyone. Oh, did I would get to arm and anything was we are stress. We are trouble. We are trouble. Come on, to all powers and too much. Well, once all my memory feel it. Who see them on now? What was this? And dog. It was a woman if I live come. Masha onako komu sire mwa onufu yi o de afi so do ope wasa e me ma so so nse hunu kika nti onti ufom kan se muna ai president mu a Akufo Addo me man news e wo TV so na ne trouser ai wo fa ho ni mama mi mom ayese na Akufo Addo no otu mfo so e fo ne ampe e fo ni o je o be ye masa me ndoku ho se hallelujah praise the Lord the decent and must say that many must say tell me who be me must say tell me who be me say paraho na ma share ba ye ni je e be musa na aka 23 na ya ka yes wanka okay ose ko wo ba nyansafo no ma na ja ne nti sha so be share ba ye ni je amen o ma ba re ho no re too much no re o na last na me ka tell say ke munya pra akra wo na yese be ma wo 4 years aso ni mu osu osu bo bra so mu try de nya ne sa se be ma e be ta che body na so de o ultimate ta be ma ne na so what na so na o ya tabo ai na wo bi fo ta tena be ma nice ne sere so ono so na mo pepe ni ala mo gidi agora sa asa am fani me ni agora sa fani me ni ana ras me ka wa ha mo ma ba no uwie ya obechirem obobo ni da ho e ka chen ta na amanta ne ma ba wa na mo you should be very careful ebi o meka sa agro ye boa ye ho ko say ta ni litifo ye boa enti wo ye young girl wa ha me say me ye one ko young boy bia fi so ko sine ni mama on ware o ti se me ni o ye wunua ma me ba ko ba ko mu ti fi na me anu kra aha mi ti mo am che wie no ni mi aba muni mo enti me fa mi aba bia ku de na so na mo so me si ni mama me wani nya fe na me ko fa efa mai ene ho eyemi yo o kan estate wani mra ho so na wa tu bi sunturia yes wa se nya dia e be ti de media be sunturia ko ka so fu wani papa to me da na si wo e yo holy room first day and sister ba ha first one bi kofi e ma Joseph bi fi ko ma se ba ne nipa bɛ fa ne nyinaa yɛ kɔhyɛ wansa ne nyina bi akɔgya no kɔn ɔyɛ me nua maame ba ɔbɔ ba nti wote ha yɛ very careful mɛ sɛ mekyiw bia nkɔle fie nkɔsi ne nneɛma ɛnsi ne nkunuane yɛbɛyɛ revival yɛ breki bia ne yɛ na wakeka no tutu ama yɛ wode maame nkyɛw ka nkwa ne bɛfa wo ti ẹnkọtí obi esi kan kọyẹ masa I'm serious ẹnfa nyẹ sẹnsẹn asọri youth dọọso saa mo kúrò mu a búrọ̀ mo bẹ bu mo ho búrọ̀ mo bẹ bu ẹnkọ kọkye ne nneɛma nsi ẹnua ẹnuane bi ama no
enkwalifie samu ba wa ne kra ebire nya nso mane na me be e mo na konoma o so na mo na konoma se ba ka me ba yi me ba be je fun nyina ahwehwe niam mani twedi ahodo mu di no so ase woti wa be na Awurade gya ati na yo mo mo a cha wan na ka okorinse ne ho me e ba o twenti onpe ya suma asiafo ne so mko a omunhwe efia enipa oyɛ den enipa ofata nkofio nti sɛ Awurade wo si dem mo hwe ofata obanifie sɛ nya ho a efia emufata ne ho na to wan ma wo ma no mo mo nyina ni ko ebeti ne ho wa to nti ohɛ do ofata ti maka ɛna so second time sɛ ka bi sɛ ka bi oni so wo wa wo pɛ so bi si wo nyama ma wo bi si wo kunuani aware ware tini ate so ware yensi wo kunuani yensi wo nyama ma na sa wo te wa na nya ko ne frɛ wo kɔɔto ana ba be yi wo kwana kwa mi afro na wo ba be yi mu ana ti ne waso wo den sa o mu ye mu ase tan o ma ye nya sa so e ni ti fo o te tawo ho ba bi amre ye wa da bi ade ne ku bi ase sa o ye ni na mra ne na aka ho be ne o 2 seconds hom wo tu me ni pe wuewu ni pe ko ko se ni so wanya akonya at this stage da ko sa de ni me dia ko sade ni media so oni so wo problem ya ka tell several times say Yesu o man na suafo no ohumi ko won so no o mu so tiri ko e ko ji bi mu firi po kire ma na so o man ti o mu ti tu wo ha wa ba so ya voice and confess it na ya mu wa ni ti free ba o di ti ya ba ya bi ka tell Esther me na me ko su a na msa na ba so se mo me woni ku mi amo no bra se me si abere o kituzu mu me se me ya me mo ne kra me bo e me nya wu na ba de me do me na mo bere be ya mo bere na da ko ma wa hwe ase e do de ma ne pa ne ka asudi a me nya ke be tinya so nti sa brante bi na be ma ko nya ba wo di pa ba wo ba ko tina wo so wo su go ba de so onu ankra ka so onu be de ma ho kwa mi so o ja de so e bere wo ba su ju dia be papa de na so e mo nya de owie wa fa de so wa fa de so ba de fa ncha da on fa ncha enti ma mu ni ja mo sa wo ma mu ni ja mo sa de wiase na da ho na ho kwa onyankopon so yi ti na twetwe oso wa ba ni se bra ensem wo ba mu a be du be ka tu no ka to se pass me no ka se meji mi nyankopon ma be gwa gwa de ja ato me sa tie ma frɛ wa mfie biasa wa mfi one day be wo ba to kokko em no de ye Matthew 25 asemo nko mi nimu azuno mo dan mu bi what tie ka de pass for me I don't know you so on my one point several times ramfa timisraw e free what chinako for one day jana they are 6 to 6 and they funu to every pair when they are going to up the communion last year went to me and me I feel the bohum de say go yesu ba 2017 2016 ka won go bi o se the one to me na ntonsa say the ni say ko to aso heaven na hiye tuma woni ko bi ni o da bi ya no problem o se woni am fan kan de biara mu beti fan kan to prepare won ene enkosi 1 September na what mi ko di communion ni bi eja me mpai am se kien na ye ba ko ni na asala ni e ko di amen na ye na asala akwa hiye ni amen na ko di da eni ye amen me tell you I love you all I love the love of God say the Christ do ye no person bi abeyira oso me person bi abeyira
Sama mpomia me mpo. Ade ntina me mpo. Me ana ma me gwaje. Ade ntina me se be mpo. Ompo. Ba ye ni ani ye dwan firi ni nje. Ye ni ani ye dwan firi ni nje. Ye yakoye nti oben ya ni ye koye chi. Hallelujah. So you will soon abo Abraham time. Forgiveness is not for others, it's for you. Fache, and ya afufro dia, and wow dia. Say we are the money and Bible say me fan channel. And now the manager me you faso, and ya me da man channel, me benefit. And for the sake of me quite the pana. There be me the channel me nyam kwa, and you no na me the channel me you faso there. Hallelujah. Praise the Lord. So you know how much I call. Zion, who you need a man, so you are coming now. Better than come and pay and also. Better blessing. Yahoo, Yahoo. My customer know how to do that. I can't keep you go. Can necessary for Tonachi. Doctor, we never found a better in Canada. Back to us, I'm many war, but I'm a prostitute. Says I'm many war, a job of farmer shell, then come in. Time or war of Ram, not telling them where you are. Won't I run who you said, who you didn't talk. That's the Gomo Tonachi. I don't tell you, Tibica, no job of Ram. Or did he say, we can share the whole day? I tell you, I bet you must have no points. Ah, whom you have been. No, Safa. And then Dr. Benadankoma, India, Asia. I saw you running on the sweat to one preacher, and the whole world. And it's your test, baby. I can't keep you every day on the home you're free. Akani pabia se se wako koma ya the oxygen na esi so. My God. E kire se wo hia de ben home. Yes. O wi ase de ben nyina ba home na eni wo nti wo yakọ. The oxygen esi so. Enti